a side chick. Who ye nipetitru? No baby wow, or your secretary, or your maid, or your baby no wow, I'm sorry mo, and him foul. When they can share by the Spirit of the Lord, and who send what they could send us. A bear side papa be, and did that could be a contract. Who were you? And I'm a perfume be abofem, and perfume be animal glass, and perfume be abrase, a minute that the lumber, and Timina made him out that the lumber lessons. This is a wise man who hear and who increase knowledge, but the fools despise counsel. Until a member baby, Akofa made no mother, almost secretary no mother, almost fear Adam for no mother. Elboa, you are not wise. If you are wise, it is written, be wise. Be wise is a spirit. Mystery TV. In the name of Jesus. Pacho enuanu eni adofo atwahia amuteti Mystery TV. Prophet Dr. Benigo Invisible Teaching Hospital. Prophet Dr. Benigo Television. Sabri adumara kwa. Me pacho se aha wan for wasem ya mba ha. Ana wasem bi obi mfa wasem mba ha ye. Ana wasem ye ni ha dia. Ana wasem ya nkoto anansentinta network. Instagram, internet so a obi am baby say asem ya yenka wasem ye no ni asem because ye won ya wasoma yen say yenka. I say when he has called to the 12 disciples, he gave them power against unclean spirits to cast them out and to heal all manner of sickness and all manner of diseases. But when he go preaching, saying, the kingdom of God is at hand. Heal the sick, raise the dead. Freely ye receive, freely ye give. And in Yamiasem, ye deba obiara intino ye kasa kire onyankopon ba. Because God is the good shepherd. And openso aso awurade ni da asem ni bebrebe. And so for Benigo man crofo nyanso na wo hu ton na hawom. Mentu hu ni enti ado kore ne hawo bi do. Mo mesro kakre. Onyame Israel, onyame kai, onyame boy hu bai. Na ni eteni se Enkofo bebre na kodjofo so de na asemba nsamanfo abosom ahon bebre niama ayefre osoro de asase ade nyina onyankopon nsranka odi ndara ni etini say call a friend to call a friend, subscribe ka ho subscribe na fra onu aka che onu say subscribe send ya ubeti na kosweti utia nsa ntwen o senti as it is written, faith comes by hearing and the hearing of the word of God. Na eba ise me kwa menim echi na meti anwa tworo osofa Benigo ma ka kire kodofo su spirit ne honhom na onkunkum nkrofo bi but already so na kodofo su abebo amane se nkrofo frefre se onkum nkrofo no no de onyo samaya oye osamai boniaye ana osama obeku ono na busua ye koje nkrato aba fra onua wo mo pese owo nsi wabusua nu kojofo so se twen fra onua ye koje nkrato aba amen. Ye kono man makro ma ye nyiprabu wo kwan so wo lala odofo ede ne wo hawe ede ne wo dadwen yare be na ye kwan kwa wo de chienchienchi a wonya no aduro ende na me kanfo Raboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory ede ama eye Prophet Dr. Abednego ene da no. A wise man will hear and will increase knowledge, but the fools despise counsel. Prophet Dr. Abednego ye odifo a eweye mremu awurade eyi no ama wiase se sunsumu yare bia aye okwanko
a Dr. Edikre Wowo, and the Aname Kanfo Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital, powered by Castoplanto Technology. Kai, Prophet Dr. Abednego, and you pray for me. Intishisha Prophet Dr. Abednego Echiri Kwanwo, in Sawama Dwejiri, Oreku Liberty House. And I said, Fred Dr. Prophet Abednego 020-859-9576. Now I said 027-8977-215. In short of 4, Kai, so would you be was Rona Semba, na Bibi Crib. And your power, and your Oja, and your prophetic, the famous agent. The channel says the mystery of mysteries. Our mystery TV so there we are with Dr. Prophet Abednego. Prophet Dr. Abednego. Our mystery TV so Nyamishra say mystery of mysteries on mystery TV with Prophet Dr. Abednego, the scientist wonder mind Nyamishra. Yeah, hello. Your friend Auntie Linda, me just in the actress. Me encourage you to say, on mysteries of mystery. YouTube, all the social media handles, any mystery TV. On follow now on Prophet Dr. Abednego. He's so powerful. Luke 6:46 say, why call you me Lord, the Lord? You do not do what I say. Repent, I've told you. Tutuka for fire, Busumuka, Plumo, Casamonim, Edini, aka Alafia, Edina Gasakasa, so ye, James Clark. Actor Bakope, and the catch him say, Moshe, mystery of mysteries. Mystery TV, so naturally YouTube, Facebook, anybody, Diara, other phone Titabeno. So, Yo, already said that was our Father which art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done in earth as it is in heaven. Holy Father, keep us in thy name, righteous for us, sanctify us according to thy word. And then so as already also, you may know the truth, and the truth shall set you free. Then, the Yeshemu Anope, yes, and and Yama, Abrabom Sem. I know so about the Kingdom of God ministry. And this is his minister of Christ and the dispenser of the mysteries of the Kingdom of God. As it is written, you may know the truth, and the truth shall set you free. Ebenemus say, hey, or something. And now your politics, now the fra Yamisem, into Kolibuko Sankro for you. Mo Udika. Nti da o ba koda kolebu pe ye ba besra wa sa yare wo Hawaii o se sra ni ohu e na waje die when ye prophet na wodi ne ho agro ye nkasa sa what you are talking to the Holy Ghost say Ananias ni Safira ko jina Peter ni wo say Peter na eti hon Peter de me se de chi o hwe ni ho Samira then na wo se de be Ananias o se de be o se you shall perish with your evil mind. As man takes, so he becomes. And what you sow, that shall you reap. Prophet, when you need to grow. Amen. My Elisha, when the power of the Lord came upon him to go and do the works of the Lord, there are 42 people who met him. Elisha, Jimmy Fo, Elisha, Tinkonto, Ekwa Abednego, and Abednego say, and I say, Menya Agjaguraja, Father Abednego. This Abednego is most dangerous and furious. Terrible. Thief of time. I have the Lord that wound, kill, make alive. Be very careful. Only good comment to be a beka ashen crofon kurai, nan crofon yaba musu, na wa sakra, na wa chuon wa finia ente, na wa beye papa na papa di wa chose nya obedua na obeduano, nya obeduana obecha. Now be can in some comment to be a year and cry say o de be ye say Onyankopon hu kokra bufu dey be very careful. I've told you. Ye are not going to take it in easy. There's something free. Be very careful. Amen. So I don't pay on say matifi free as a cocoa dia. Assembly ho. Tie bi. So insurani ni ohu ye na waje di. Na no na kojo fosu ye bon komo filas we na no so. Nkrofo frefre se onkum nkrofo onkum binum fi court case ni na o se frefre nem so sa na memere am father with Holy Ghost e be bia nkrofo kuta shrap tumpan sa petesio se kasapreko se nwayo se nkoko enam nsuo we
nsuo wei to nsuo wei bosom wei to bosom wei enwire mu wei to nwire mu wei na wɔbobɔ ɛna kwadwofo so yi ɛna sɛ ne bekum nkurɔfo yi bɛyɛ sɛ yi mebɛhwɛ nkurɔfo gu so bɔ dua sa ade wai sɛ mo de ɛno yɛ dɛ kwadwofo so sɛ menya kwasɛ gyimifo no makum nya mabusua ho nti mo ntie the most I'm watching prophet Abednego catch a kwadwo fosu saman so nkum nkurɔfo dia me pacho ɛno deɛ sɛ mo ana mo bai na mo bɛyɛ dia metuma ya ama sɛ ne benu ko nsuo so eduro so sɛ kɔmfo no yɛ no me so betumi yɛ papa me yɛ krase sa abro sa me wi a betie na ne ɛkɔ so ma meti wa ne sapon ma me ya sapon temu sɛ ya betie hwehwɛ mystery tv anti kwadwofo so asɛm a ɔde bai sɛ ne titiri sɛ wadi ɔdɔbro no ho yaw na osuma nkwadaa no na ɔdɔbro ni ne tumi ni ne biribia wa hwe ase wa bɔ fam wa sɛ ne biribia na biribia na edim agu ase musu saa na wɔde ahwie gu no so no ama no kwan na wɔde ahwie gu ɔdɔbro ni so na ebusuapani ɛnhwɛ na ne yew ɛnyɛ yew ni dabi ɛnyɛ dabi ɔmfa ne nansi fam no nkosie ne de hyɛ asomdwe so na maate nso sɛ wɔsɛ ebusuapani ɛne nkurɔfo abɔpɔ wɔ ɔno ɛne wɛnmo ɔdɔbro ni akɔyɛ baako ɛna ɛno deɛ mfa me ho kwadwofo so ankasa me ne ɛkɔ so ɔno kora ohu ɔte kora sɛ me a me wae me deɛ gye sɛ bi a waba bɛka kyɛm anaasɛ biribi na mente ase a na mafrɛ no na waba na yɛyɛ adeɛ no na ɔbɛgyina mu na yɛkasa wi ne asɛ dispatch no ɛna mewɔ san mesan wɔ baako a mesan yɛ ɔbɛwuro obi mu sesi ana me abɛkasa sesi a mewɔ bebree ɛnti no mepamokyɛw kwadwofo so sɛ ɔno ɔntumi nkum n'abusuafo ɛnti mo a mode ne na mo frɛfrɛ no wɔ nsuo mu kɔsoma no no monya nɔmpa no baabi ntra sɛ awɔde no wo mo nkɔsie no ɛnti me ma abusuafo no nyinaa nti kwadwofo so abusuapani yi wɔn a gu so bobɔ dua ogu so yɛ dɛn mo nhwɛ ne yɛ abusuapani so hwɛ ne yɛ na ɔpatafo di abaa wanyɛ na wanyɛ ne yie a maka kyerɛ wo ɛnyɛ ne nyinaa so na mɛbɔ wɔ amanneɛ amen. This is the minister of Christ and the dispenser of the mysteries of the kingdom of God. We are the mediator between God and man. If my Father, Jesus Christ, the Son of the living God, is a mediator between God and man, so I am. Obonsamu hiya biribi oko Yesu. Yesu una oso yogamba, uyo nyameba, ma popoi ma oboninda ni abodo enti na Yesu oyobefo, oyobonsam. Say bonsam nkasa ko Yesu hodia. Spirit by na onto emba. Me so me hiya obi a metube frɛ no. Me hiya onyame di me hiya Awurade sesi am wa ade a me frɛ. No angel, no power. The friends is over. Won so penkra bi se me fa mo bi a wotumi ba nsamanfo nyina. Ani ahụ mebiri me ndayo me so no kra nche. Enti obi okuta spirit we are under. We work for 24 hours. And it is written for to him. God is watching over his word to perform it. Asemiera onyamiaka ana wodi asema betu Awurade no odi akire na ne awaka bi ohwe. And all the words of God that he has spoken, he what? Watching over his word to perform it. And to be the assemba ha yenya yade ani wie. Baby akobi ayedi wachi ye hwese. Sa no kire mi nipa no ko gire baabi. Ena meni ma asem ko osofo yo ayeye. Meni ma asem ko osofo yo ena meni ko Abednego ayeye. Oboa. We follow it. Ye hwe as it is written, God is watching over his word to perform. Oh yeah, ena ayeye ye be hu. Wo ko ye mistake ye be hu. Nya wo ye bia because oh yeah there's we do what you want. Ye ni no na hu ye sa. Ye hwe bia wo ba menya hu asa ba bia wo bia na. Amen. Enti kwadwofo so asem o ka ni se ontume enkum na busuafo ende busuafo ni bon krofo na mane bebra churo me prophet Abednego fra kwadwofo so saman spirit no nkunkum krofo na ne omugusu ye ebenum se ebenum akoyese me pacho munjai na nka nya abusuafo ni
ɔsɛ japade ɔwɔ ma ɛna wakɔfa yaburo na ba ɔsɛ hin aburo ni o ɛnti ɔno so ne ma ne ne mo fa japade mo fa ne ma fa ma no ɔno mu nankasa wadum ne ho abere ne ho asɛ agu n'anim ase abɔ ne ho dua mu so ne ade agu ne ho so ɛnti no akɔhyɛ asɛwa mede ma sɛ ma onyam ye menka hwe gu so bɔ mpae wotumi ne swa woso saa ne ɛyɛ o wahoɔden swa wonni ani w'ani ne yɛ nketenkete ɛna ɔdɔburo ne ka na nka ɔde bɛkyerɛ wo papa nyɛ sɛ awurade ne kɔdwɔfo so na ɛka ho yɛaboro ne ho akɔhyɛ asɛwa ho due mompɛ kristo akyi kwan monhwehwɛ kristo na mongya abosom ne nsuman no seek God while he may be found. Onyame di wasɛm aka wasɛm otu ɔsa de amfofa dan ho kwai otu ɔsa na obi abɛgye saa wɔn mo gyegye nkurɔfoɔ ayerenom akunu no so wonim ne ɛfrɛ ho sunsun mu no yɛyɛ from sɛ gyara me sɛ ɛmaa no a wɔgyegyegye nkurɔfoɔ kunu no wɔdidi nkurɔfoɔ kunu akyi side chick no yɛn sunsun mu yɛkɔhyia yɛn nso yɛhyia yɛn ne onyankopɔn tumi ahoɔden na ɛhyia ɛna abɛɛfoɔ nso hyia the Isaiah 54 ɔsɛ though they shall surely gather together ɛnti no edu anadwo a ahohom bɔne wɔhyia onyankopɔn ne ne mma nso ɛhyia ɛnti ɛna onyankopɔn nsa ne abosom hyia te edu anadwo a sɛ night it brings knowledge to obi a wabibi ɔbɛyɛ biribi anadwo ɛnti no saa ɛma no a wɔn yɛ side chick wɔdidi nkurɔfoɔ kunu akyi no wɔfrɔm gyara nti gyara no ɛne yɛ ato wɔn din agyara nti ɔbaa bi a ɔdi obi kunu akyi bi a wɔfrɛ no agyara ɔyɛ gyara ɔyɛ ntoso nti ntoso deɛ wɔn antɔn ama wo nti nipa na ɔpɛ na ɔtoo so ɛna gyara nso deɛ onim sɛ ɔyɛ ntoso nti ɔba ɔbɛfa obewia wakum wasɛe wadidi ho ɔno deɛ sɛ ɔyɛ gyara ɛnti agyara biara ɔbaa bi ɔfam obi kunu ho biara ɔyɛ gyara ɛnti mmaa na mofamfam nkurɔfoɔ kunu gyara moyɛ agyala biara yɛ gyara na gyara biara yɛ ntoso na ntoso biara deɛ ohun ne mfaso biara te wokɔwo ma no wawudu o wawopem o sɛ dɛn o yɛnka awarefoɔ te ɔbaa bi a wotaretare nkurɔfoɔ kunu ho na yɛnware wo yɛ no woyɛ gyara woyɛ ntoso te yɛka wɔ mu a sɛ bi o ɛba sɛ wɔyɛ biribi ne wɔpɛ yere no mu akɔyadeɛ ɔnka ho fato tim gyara fi nnɛ kɔpɛ okunu na gyae gyara no agyala gyara gyae repent nso saa ne ɛbɔ wɔn saa nso wɔn nso wɔka ho a ɛboa wɔnim nso ayɛ a na ɛtɔsi na wo a wobɛfa gyara ato ho yɛde ma mɔfutuo mpanyimfoɔ no ɛne boss the nkurɔfoɔ a the renowned people wobɛhu boss ɔpanyin bi na wɔ sika wobɛhu ɔpanyin bi nipa titiri bi ɔsɔfoɔ bi ɔhene bi na wakɔfa abawa bi sɛ ɔmboa no na abawa na yɛ ne secretary ne boss ne ɛyɛ ɛna boss ɛna wɔyɛ secretary wonni ani a saa ani no wonni ani a saa boss no ɛyɛ maiden no oyere na abawa wonni ani na wonyɛ strong obi wa hwefam efisɛ wonnim one aniko tumiko ahoɔdenko de kodi a ɔde hwɛ wo wonam wɔn nyinaa no ne maame ne master kunu but nini ba ne so a ɔhwɛ wo obu sɛ onya wanka ɔpɛ ɛnti na obohu na asɔfo bebree wɔne ho asɔre mma ne deda ɔbaa bi buawa be very careful ɛnti no ɛsɛ sɛ wodi ka hu ne ho by spirit yɛnyɛ smart spirit ɛnti ɔbaa no gyina hɔ na sɛ yɛ ɔwɔ ɔkraman ɔdɛnkyɛ prɛko ɔwansan agyiramoa na ɛhyɛ ɔbaa ase ɛnti no wo a wowɔ ani no wohu nea ɛhyɛ ɔbaa no ase ne kɔn ndɔ no na ɔno edi ka hu na ɔkye ɔbɔboa wɔntiki time na ɛti bia ɔno bɛda ɛyɛ side chick woyɛ nipa titiri
na ɔbaa bi boa wo ɔyɛ wo secretary ɔyɛ wo maid ɔyɛ wo biribi na ɔboa wo asɔre mu o ɛhefa wo wɔndi ka nhwɛ by the spirit of the Lord ehu sɛnea ɔte de kodi ɛhyɛ n'ase ɛbɛyɛ sɛ ade papa bi nti da koro ɛbɛyɛ sɛ kɔtra hwɛ woboa wawi o ɛna ma mpanyinfo bebree abɔ fam mpanyinfo bebree anim agu ase mpanyinfo bebree abra ase ebi ni dade lumba nti me na me de ma dade lumba lessons. This is a wise man will hear and will increase knowledge, but the fools despise counsel. Until a member baby, Akofa made no mother, almost secretary no mother, almost fear Adam for no mother. Elboa, you are not wise. If you are wise, it is to be wise. Be wise is a spirit. Made the say, oh, by senoti. So you need so you have then because who name the good you will be attracted to go and sleep with that maid, that secretary. That's when obi obo sorry mo anything so for be in a man. Some majority of them are sent angels. Yes, small. Obo be pejuma. Oh, me pejuma, oh boy, yes man. We yi perfume be ahwiase ni mo egu ase ayebasa. On se tama adini yi dade lumba kojo fosu ka kire o so abe wa join okot wa join ni nyina nti wento hu o so hu na mom na oba ne boa nti boa na na ohwe wan hwe se ebe yi wa bo ho ne de wa hu enchi ne yede na nso udi ni bebere a eno na ebekum sana ma metiwa ya sapon na damf ne mpra ne co-worker ne partner eka eduswa mechenam anti ne fatu team na fa bo bra na dwero na mo makoji agirem ena we nkum we ena we na we ta we sota odobru nyachi we sota akosha se we wa hwe ofie de yi when you na SMP asana akoyi nkrofo de mo aka ho asem enso afutu asem papa bi eno amoka that's a be one timunka enso enye no na kojofusu hia entile ye kojofusu ni saman ya se odobro ni etie san kwasasem nyina na okohwe nsegu no ye no sirikwa ye ndo ye no sirikwa ye ndo ye no sirikwa ye ndo wo to mo nshaniso enye kojofusu na enyama ni o se we eyesu ansem ye no sirikwa ye ndo jombi obobia ewase watodomo watontin time achire no tama de ne chire no gusu bonjom se onye obi obeyi no nanso ontume obi aniwo na ne onim so betumu age no ene de akusha sewa onu nso na ho din so be yekitu ebi keke no oni hu ebushanu kranso esanse nyama yi kran won no sirikwa ondo so waje freni se eka bushane nkrofo bebiri kranka akosha sewa kranka wo pam won je bibia finisem aso akosha sewa so de na sema mo nyame enti kojo fosu sa kan se akosha sewa ne me yiri o me dono na anso se ne ko bae enti busha pele we ni chef on fama ya kan on hwe akosha sewa busha fo kakra won toto na asunwe mra wo yesu de no mawie ne o aso ontie na wo mkasa wo mkasa by heart or comment so yedin be quiet, keep quiet, learn. A wise man will hear and will increase knowledge, but the fools despise kasa by heart. We are talking about spiritual onyamin shrai onyamin kan ho kojo fosu ma abo amani o tie hwese obeti o internet ne nkrofo be kan wasewa maka kire ho se wo de onkum wabusuafo nti obiara wakodro so bosu so wonkum so kodofo so de orenkum na busu ni bia onye fatu team. So the benefit of a ghost or someone who on faso enti wan konyo saman papa ena we hu se someone who ni faso na wonni mu hwea ena wo so someone so ni ho. So the benefit of ghost, ebini kojo fusu asa mike.
say no mugusu ye no mo chichiro se nye so ghost no Nyankopon ko dofo su di akoso se wachi a anka niebe tu niebe si niebe koba nya sam ketua se mu ni mo. And you know, there is a benefit of the ghost. Me and Samai, if you me me no kasa, me ko one so ba me ho. Biribiara. So I know the benefit of ghost. Who nimo Samai hum faso. Who nimo Samai. Entira who nimo ne hum faso. So only more Samai ube hum or Samai hum faso. Ma maybe na nikru wi. Ni sika sem ni biribia ayera ne japade ni biribiara nkrofo bebreba. Maame ne ebesu ena me kuro se we okai so wan fa paper na just say na damfo a odi na asase ni sika ne bank note nya sense na damfo na ekumu mo kire wona na damfo no fa mo kire ma ni wotwa we ni ti esama ni ti ko be ni ko kikire se na ohun ontumi nkasa ontumi yehwi maame ne ba so maame ma den ne bani ai yedi bani ka ho bra ha bani bo so ba se ono ho na wode papa ba se on kikire na papa no sika ne na de woni ho na on kata papa na sa papa ne to ben kan chiro bia so sa ene ka fa de ne bra kan jam o yes sa ana o ja no o work se tin kai kan ko o te la chwa yo ene sabiri o samai ko dikai ko chire ni pa ko okumu me ka chire mu say o samai ohun ade if you don't know the benefit of a ghost. Abel win o se Awurade Nyankopon menua Cain ekume into obi a owu biara onim nya okumu. So onim a owufu bi anim nya wakumu. Antino sa osama nko ade a papa no de ye osama ndi ye papa no ne ye osama no a odi win ebi ye no pepepe. Okai ni nyina ansa na onu so ye de ewu sere ba bia na danfo ni sika won na dema na ye nyo ye nyina anti ye wa ye kum profonda bia ujimi uba ye be kunu ama ye mfensio because we have rough time. He that kill wound to make alive, the God that kill wound to make alive. No kum no nyane no say no pro no pra. The je fe na me kokko hwe me suma no be pra be ha sa yedin baby a wo biara. There's no secret under the sun, and there's nowhere you are going to hide. Ba kun so bai ono an yiri etoso mienu message arafo e ma na wo toso mienu unim se papa wo yiri anse no be ware wo toso mienu efe de japade na akopre se na ni otoso mienu no oni papa ne driver aye baako o ma na duro edigu papa ne duam ka na wo telem no papa ne seat no o de duro ahase slow poison. Papa no so abensa onimu se ono an yiri etoso mienu ajara jara ana egusuku no denti bayefi ahoya enibre ene oye jara utoso to aware so okoji obi kunu udi ekire bre ho ase jai saade no. I'm warning you and telling you the truth to repent. Ne man for the kum papa ni we so kum ne mapa yin because o man say no be worry enti o be pray japade ama ne mba enti o kum papa ni we obekum papa ne yire asa kum mofra ni na ene ye ade no papa ne japade nya ne ba ne sakai ne pe no so ko Pentecost bra papa ewu ni de wan ko Pentecost o papa sika sem ne yire kum na ama na aduane die by poison ekum na ade no odi ne kwaduru so de wan ko Pentecost ne ho to me Pentecost ni sem ni ma the whole world let everybody hear I am a Pentecost me Pentecost ya ni ebo so Italy Apostle Bedu ono wo mo sign ikuta a Pentecost baptismal card me a Pentecost. My first church, my first baptism is a Pentecost. So I'm a Pentecost, full Pentecost. By both spiritual, material, and mental. And when I'm talking about all that is going on, I know, minim. Yeni o Brescia. So anymore. Italy, Pali Italiano bene, capito?
Osu tebre no time ye ba ye kɔ Vicenza ye chinchin kɔ ye mpabo nyina. Pentecost mu ni mo. Ye woto no yo so kɔ Pentecost. Efe Pentecost no Japade oje ni papa man na so no okojoy okot ento okoje sikedro okojoy okot wawu the fool dies for want of wisdom. A wise man will hear no increase knowledge, but the fools despite counsel. Be very careful. Onya mention mewe menkasa bebre. Bye bye. Obiara otie Mystery TV. Bribi chiruso. Is there anything too hard for me? Says the Lord. Behold, I am the Lord, the God of all flesh. Is there anything too hard for me? No, she knew I am ready now. Was so phone, okuda ready. You ready to be more pum, and you Jesus Christ of Nazareth. Senior Okway, son of Besayaba. And yellow premuni plane jet to be no better as about Okono or Tra Bribis. Or say yes, you know who no Fipon Kosoba, Aton. Send your coin and send above for the dancing. The two angels. Yes, you send your coin. Son of Besabubia on trash. So we don't need any Boeing 77 airport to be a was so. Coche Range Rover Cabia was so. The car near Japan we don't need it. Amen. On Womo Kasasa. Behold, I am with you till the end of the earth. The Raiki Agurabi Hababara Sayandoro Musuta Laikia. Now, from the power of the Lord is rising Jesus Christ of Nazareth. No, of course. Then the angels descend and say, look, Jesus that you see him going. So, sir, he come. And the because of Tiriasia, no, say, or no, yes, or born as something. Oh, no, yes, why Nenisu? Or no, yes, born Nenisu. Or did the name of yes, plan Nenisu? So I was like, man, Satan Rajim. So many shall come in my name. False Christ, false prophets and teachers and the pastors and the apostles. False. Believe God for wonders. We come for Jesus Christ. I'm going to pray. Jesus Christ today. And I'm going to for you and 7 in next year and for me 2 team. Next year and answer. Amen. Bye. This program is brought to you by Rabboni Group, the Kingdom of God Ministry International, Unity of the Spirit in the Bond of Peace Fellowship, Nyamibechre Prayer Camp, Camp David, Code of Israel, Inspirational Research Society, Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital, Commission on the Rights of the Kingdom of God and His Righteousness and Administrative Justice, Rabboni Supernatural Intervention, Ele Hadi, Barim University, Prophet Dr. Abednego School of Giftology, Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory, Mystery TV. Yakon man makro ma yenyi prebu okwanso wo lala odofo ede ne wo hawo ede ne wo dadwen yare be na aye kwankwa a wodi chenchecheche a wonya anu aduro ende na me kanfo Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory ede ama eye Prophet Dr. Abednego ene da no. A wise man will hear and will increase knowledge, but the fools despise counsel. Prophet Dr. Abednego ye odifo a eweye mremu awurade eyi no ama wiase se sunsum yare bia aye okwanko a Dr. Edikre wowo ende na me kanfo Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital powered by Castoplanto Technology. Kai Prophet Dr. Abednego enye pray for me. Inti hwehwe Prophet Dr. Abednego achiri kwan wo Insanwama do achiri Oreku Liberty House. Adana Fred Dr. Prophet Abednego 020-859-9576 na say 027-8977-215. Enjoy the 4 Kai se wo twiri bibi wo so na semba na bibi krem.